You man this year. You better Ocasianase, Nadmunti. Okoya na jufa so bana ade cheno. Obi antiase. So come babu na no be say a question kra. Em say Job 38 verse 18. Obi say asemo. About Job chapter 38. About verse 18 no. Was say wahunu asase tremu ana. Was one anim asase trem bref no ne measurement one anim. So onim ni nyina kan. Onim aka. Ahen na han tena bia ekwan wo. Han ni tena bia no hin na han free ba hin na efako. Esum so na afa ewo hen. Na esum so na fa wan sesi ade a che esum na kogu hen. Wo de no ekone hye so. Ubetimi de akohun ba bia esum ne hye wa na. Wahunu ni fie kwan no. Wonim efi esum fie kwan. Wonim. Ebise saa bre no na wawo. Well, said Onyankopon ni Job ka. Brother, you are saying Nyamia and Bibia you. Enti apasi amount here say Onyankopon Proverbs 25:25 fasha wo mama 25:25. Bebacho Proverbs chapter 25 verse 25 no. Was say na sedi ensunyunu eye okra atopiti no. Yes, says come do obi pa no nyensu enyunu pa. Said on no ma ye ne de no te gra Granimra no owianu akeso geo. And the Bible says said the ensunyunu eye okra atopiti no. Said the ensonyu ya okra wato piti no. Se asempa efi achichi asase so eye ene no. Se asempa efi achichi asase so ba woncha no pen sa na be ya. Ti so do okra no why ready pass obeja asemo ya. Also ubeti said obi onye nsonyu a honom nanimra se ya no greg. Just a one kasa ho be sanu ampasapel. Won se ampasam no aba woncha se yesu adwuma. Yes. Na dia sumdwa ye dai. Abraw. And the Proverbs 133. Bebacho Proverbs chapter 1. Bebacho verse 33. What's na die otiemi no ebetena hokom. Wa otiemi anope no. So otia asem we na transia na famu aba. Asase wesu no obetena so kom. Na ne ho adweno a onsuro musuo. Na ho badwo a onsuro musuo bia. Yes. Tie ni pa. Wanse nipa bebre yi nyame asem afro abrabom. No kwasem. Asem no so yi fro abrabom a wapam nyame afro abrabom. Yes. We asem fro abrabom a. Se wanti asem na wanti nyame. Wan uchi asem na wachi nyame. Yeah. If asem no Yohani kan e John 1:1 o kan pi. John 1 verse 1. What's mfiti ase no? Yohani sim fiti ase no. Na asem no e wo ho. Asem no ho. Na asem no ni Onyankopon na e wo ho. Asem ni Nyankopon na ho. Na asem no ye Onyankopon. Na asem no san ye Nyankopon. Ono ara na mfiti ase no. Ono na mfiti ase no. Na oni Nyankopon wo ho. Me pa cho tie nti asem ni ye Nyankopon. Ja. Edi asem ya me ka usum to kire wasum ho ya kire. Onyankopon atwene. Wo kire na wa kire ho. Onyankopon atwene. Me pa cho Nyankopon asem no wa mfa hwan. Wa mfa Nyankopon. Yes. Enti asem wo ni se free wa brabo mu a. Na se wo koye die nyamichi. Yes. Tie ni pa na se wo no ni Nyankopon betwe manso abedi asi. Eti ya hwa Bible no na pa anti Proverbs 2:10 wase. Me ba cho Proverbs 2 verse 10. Wase se nyansa eba wakoma mu. Nyankopon asem ye nyansa. Na se nyansa no ba wakoma mu a. Na nimdie esa okra ani a. Na Nyankopon nimdie esa okra ani a. Adwempa ebehwe wo so. Afa de behwe wo so adwempa nko na ade menante na adwempa behwe wo so be protect be guide wa. Na ntiase aba ho ban. Afa ntiase na wanyenya nyame asem nimti no. Eno na beba ho ban. Na ayiwa firi bone kwan mu. Afa ufa nyame asem na nyame na ne ente be yiwa firi bone akwam ani onipa o kan nsema kontonchi ho enipa o kan nsema kontonchi na betwe afiri no ho afiri wona wogya akwantene ho ekonanti esum kwan so na ho afiri wo ma agya kwantene ho konanti esum kwan no asem no betwe afiri wo ho wona wonani agye bone ye ho obu wa otiasase so nani gye bone ye ho na odi bone akontonchi sam ho ahurusie odi bone akontonchi sam ho ahurusie wona tempon achiachia omo matempon no be nanteten no o cheche nyame akwan no na tempon achiachia na wona kwan adane dane ana mo kwan dane na ayiwa fi oba na nani ensam wo fa semo ye be yiwa fi oba na nani ensam afi oba hoho oka adokodoko sam no nsam oba bi wo hia wa no de nsa tuko no na no de no de nsa na mo brother asem wo fa e be twa fi oba na nani ho oba wo so ya dan oka adokodoko sam no nsam adokodoko sam no ono no wapo ne baba mu kwankyerefo ono sa oba no wapo ne baba obrem kwankyerefo na ne re afi ni Nyankopon apam ne re afi ni Nyankopon apam ne fie akum ko owuo mu wahu enti asem we no so yifiri wabrabo mu wapam nyame yes what I say enti na o kase mpa chotie pa uyi nyame asem afiri abrabo mu Jeremia 8:8 me ba cho Jeremia 8 verse 8 wasi adan na mo kase
adan no bi sori a okase ye enyansafo oye nyansani awurade mmra ewe yan ho awurade mmra wone ho ampa hwe atwerefo pencil atorofo ama no adane atoro hwe pencil ne pen ne nipa bebre di akere no wo school no mesese wo be ko school nya say ebone o be ko school na yi nyame firi abrabom a do be nyina nso nyame ani no kasem eti gay and lesbians and homosexual ni ma keka ho a ekosu tobe me pesa me kira wo say obi wo a wako school high be se wo nyame firi abrabom a me pa chasem bia be ka bia be nyame achiwade no kasem obi won so wako school bet wo ye sofo wako school wa fe nyame anu no ma ni dia no awu kosua ne ka nyame asem no ho a ama no timi kɔ nanim mmiri bia yes tienie Edasema meka wose atwerefo pencil atorofo ama na dane atoro atwerefo pencil pen ne pencil na bia die kira momo ayeden atorofo anyansafo ani bewu enti se school nyansa na bebre akosua na wayi nyame afiri na abra bamu bebre ani bewu na obobo birim no wache won obobo birim awrade be chemo hwe awrade asem no wapoe na wopo nyankopo asem a nyansa ben na wo ne nyansa ben na wo udo pa nyansa nyame asem firi abra bamu nyansa ben na wo eti me pesa me ma tese nyankopɔ wachiwade yes pesa nipa do ho be de ebeshim eti me pa cho Peter wo ko school dabi Acts 4:13 se Peter go school me ba cho Acts chapter 4 verse 13 wose no ohunu Petro ni Yohane nam wose mu Petro ni Yohane so mo nam na wote se oyo nipa wonsua ngoma da te se Petro ni Yohane ye nipa mu nsua ngoma da na mu ye empapahwe kwa no ye empapahwe kwa sabie ka empapahwe kwa illiterate obi ye ye empapahwe kwa eye wonwanwa eye amanfo nwanwa no ohunu se oni Yesu ana etenaye omu se omni Yesu na ede etenaye enti na Yesu honhom ni bia ede abewura wo mumu won se de te enti obi be ko school ebabu ano obi be ko school amoa no tie ni ye pa mimi se man ko school anu achi bia o ko du form 4 what I say but nyankopo asem na odi amama no mintimi nkase me kwa kosua baabro foforo ba bia asem na de achame yes enti asem na asem me fa de na ntie no kasem what I say me ko school dia na me kosua brofo kan anu me nko bible school debi what I say me pasa me mate say onyankopo asem Petro anko school Yesu na nkasa anko school John 7:14 Yesu anko school me ba cho John chapter 7 me ba cho verse 14 what's na afashe no mfimfini no what's afashe no mfimfini no Yesu ko asorifie ko kyerɛkyerɛ Yesu Kristo ko asorifie ko kyerɛkyerɛ na Yudafo no nwanwa ene wose Yudafo no nyina nwanwa ma ka se den na wei ensua ngoma pɛn den na Yesu nsua ngoma pɛn no wonimu won nsua ngoma danso ede kasem no what I say entinya school kra obekon bebre no misi school bebre di school achi bebre di brofo achi bebre di science achi atu nyankopon akene afiri o mabrabom yes na mso nyame firi abrabom a de nyame chinsu na be dey obaye it according to Psalm 19 verse 7 beba cho Psalm 19 verse 7 what's awade mra eye pe awade mra wa chon so ye pe adwodwo okra nyame asem no ye mra no wo fa eno na adwodwo okra awade adansesam atim awade adansesam so atim obi antimi ansa no ema awiemfo ehunu nyansa na ma wemfo ye dey ehunu nyansa wo fa nyankopo asem ma ehunu nyansa awade ahyade atene ena awade ahyade a wahye nipa se ani so no etene ema akoma toyam ena afa be mu akoma toyam awade mmra hye ho te awade ne mmra wahye ne ho te na ete ani ena afa be mu ani ate awade suro aya kronkron awade suro nso ya kronkron na ejina hoda awade atemudi aya nokre awade atemudi aya nokre ni nyina etene Bible masem ni nyina etene eye akono sene sika ani sika amapapi akono chen sika ni sika amapapi na ye fremfrem sene ewo ni ahwedie mu nsuo eye fremfrem chede ewo ni ahwedie mu nsuo na wonam so bo wako akokɔ ɛne nyame nam so bɔ ne made ai kokɔ na asudie bu akatua pi na woni so a ɛbɛmu anya katua bebre afiri nyame hɔ yes what I say enti me ma sa wote asese nyame asɛm no wuyi firi abrabɔ mu ade nyame chi nkwa na abɛyɛ nyame achiwade nkwa na abɛyɛ yes enti na Psalm 14 verse 1 David kan afeti achiwade nini me ba cho Psalm 14 verse 1 wasi ogyegyentwie ese na koma mu sɛ onipa gyegyentwie na gyegyentwie mu odu chenkwasea gyegyentwie ka sɛ oye kwa gyegyentwie na gyegyentwie a na sɛ wode wa ma wiase kora nkɛyɛ what ɔse nipa gyegyentwie na transia ɔno ɔse na koma mu sɛ wonyankopɔn bi ani hɔ wasai sɛ nipa bɛkɛsɛ nyame ni wɔn so ayɛ dɛ wasai ne no yɛ akyiwadeɛ oni abɛyɛ na yɛ nyankopɔn deɛ akyiwadeɛ etu ka sɛ nyame ni hɔ a deɛ ɔpɛ na abɛyɛ nyame akyiwadeɛ na abɛyɛ enti gay and lesbians ɛyɛ ade pa dabi kai demet
me pesa o tia say what a mistake. Yes. That's all if you make out. Na bedru bibi no wan ka me nso a. Obekaya sere. It's all come to hu nyame animo a. Ade pa biam frumba. It is all hwa nyame mra. Na ugya nyame mra na 1 Timothy 1:8 wose de be na be. Me ba cho 1 Timothy 1:8 wose emra no ebotaye. Emra nsem du botaye ni. Wasi ni enim se emra no. Yenim se Nyankopon mra no. Se obi di so se de ete a. Obi edi so se de ete papa. Eye. Na eye good pa so be di nyame mra se de ete. Na oni nu enim se emra bi enna ho ma otene ni. Obi a hotia mi hunu se emra bi enna ho ma otene ni tie emra no ya tron. Etu twa watwa. Udi bi mo wadi bi ewo so. Etu otene ni na mra nchew. Amra bie no enna ho ma otene ni. Na da ho ma emratofo. Na da ho ma himfo. Emratofo wo abeto mra na mra nchew. Tie enti oso bi so da no preach say emragu. Enye sa na se na wonya ntiase. Enye sa mragu nyame mra. Ene protect obi ene guard obi a. Ene mi hu se we ya boni we ya papa. What does it say? Wasi na da ho ma emratofo. Emransem du da ho ma emratofo. Wona won fali onyankopon ene ne bonyefo. Emratofo ni bi ni. Nyame atuwa den bi ni. Omo mfari dey. Onyankopon ene ne bonyefo. Ene bonyefo. Wona won ho entie. Omo ho nte. Na won ho agufi. Omo ho agufi. Eja ene ena awudifo. Eja ne ena awudifo. Nipakumfo. Enipakumfo. Enyomamofo. Ene wona wone mele mada. Ene mema omo ni mema ye dey. Eda. Tie ni ye. Me pesa o tia se wa se. Watu nyame apam. Watu nyame mra. Wa nyame afuru abrabom. John say emfitia se na asem no asem ni nyame na asem ni Nyankopon. Na asem ni Nyankopon dia usum asem no to chena. Wasu nyame ato achena. Na se wo nipa bi obekese nyame ni ho nso no. Wasai. Wo ye kwa jentwe. Jejentwe. Yeah. Na obi bi anso ye nyame atiwa dia. Se nipa no so wasai. Ya wo hwe nso a enye. What does it? Enti na Nyankopon asem no adam trodo. Yes. Enti me pesa me sane apo. Na me ma wo tia se wose amra no sa wo to a. Niam a obeye no bobo ye no. Repeat nyamamofo. Ene wona one melema da. No be ma kofa no nyonko be ma sei. Oba kofa no nyonko ba sei. Wow, ade ba kwa ya na ma homete ne se. Do nyame chi na wo do ho akohyem. Etu so ade be na ukeka ko ani mu de na ba akohia. Owuo. Tie nie pa. No owuo ni ye mienu. Otrini ni bewu. Odiboye ni bewu. No otrini ni mpo de Paul se metiase ma Kristo. Entu owuo ye memfaso. Otrini ni wu a ni wu achi no nyame anije. Wati ase no odiboye ni wu a ba bi abekọ no. Ena wa anwa wo ntiase go wu nko ma da. Ena me kan so e was a story bi na me anansem na me to achero. Na mpesa me remando. Na me chwa dwingira ba bi go nyame achiwa de be man na. Enti Leviticus chapter 18 verse 22. Uda wo baka semitie. Me ba Leviticus 18 verse 22. Wasi na woni obelema enna obanda. Hwe na woni obema nkwada obanda. Wa mu so ode oba ba hye ho. Maka cho se sa de we obema na oba na eye. Oba ni bema na eye. Enti oba ni ba anye. Bema ni bema anye. Me pa cho udidi a yo se ni pedua nyame ya akwa no. Waya part bia oni pedua no ho. Ensa wona adwuma. Yes. Me boa. Ano wona adwuma. Aso wona adwuma. Ehwen wona adwuma. Esien wona adwuma. Techerema wona adwuma. Wafu wona adwuma. Wona wona adwuma. Part bia wona adwuma ye. Enti obi nti fufuo mfa nkohye nasom. Da bi. Obi nti fufuo mfa nkohye nasom. Unum nsu a, unhwe ngu asom. Enti so se obema ni bema dade a ene wuti fufu a mesraw aya fa hye ohwenem wuti fufu afa bi hye wasom na hwie nsonsu gu wasom sa wo nom what is a part one way only one way ene Nyankopon de ma obema se ono oba mfa nye sex wosi dabida na wanyi nyame amfuru abrabo mu anya asem na amfuru abrabo ampacho wa obetimi aye wutimi nya etu sum nyame to chena nyame achiwade ena obeye ene wo kyerem tie wasinane obelema enna obanda uno obema na obanda eye achiwade achiwade ko wasinane aboa biela enna emfa engu hu fin no msi obroni bi nso ye okraman wedding na we abibifo besuanu no we ya make kra bi kra pa jam bi wo Ghana ha na ye hui tie Bible ni tie wose na woni aboa biela enna emfa ngu hu fi na be makateche wankwafa aboa bi ene na ankwada o no amfa wo ye ngu hu fi o na oba bi anyina aboa bi anim enna ne ho ema no hwe na oba nso ankogina aboa bi anim ana ne ho ama se kraman mefa no ne o meda o
eye basa yo momfa enoma mu biala engum ho fin hwanu amfa sɛ ne mamu bia ngu ho fi o every say yenum nyina na amanamanya mede betu won afri mu anim yi ade egu won ho fin we Canaanfo no ana Sodom and Gomorrah fo no juma do mu di no yeah we Sodom ni Gomorrah ene na da bia sofo bia preacher emfa to ayɛ wɔ saa de we hu ayɛ Sodom ni Gomorrah adentra ebia sida yes anya story o anya nansese mo anya abra yom no nya bi ni o ena kwankwa nansene ntikuma da bi eye direct speaking ye ya tron ye kenkan yeah onyankopon borbor a obo ade no borbor no no abo ne ho no wono no se ye mpiepe se ne masunya dai enkyere mo e mane nyansa na wo do hu kwoto amanium e da bia me kasa onyankopon ye niam oba ayem aye be man so ye mo ade best lands difference wo ewom wumbu yi a ye kan ya ya wodie ebi ni be ma yem o ebi ni yam oba yem ne wo yeah etu oba ma ne sabu no oba hyiam a ensuo ne firi be ma ho kɔ no sperm no oba bi special kogu oba ne yem o ne kosem na sadi bi ni unyonko be ma yem nti sabi udi we kɔfa sabi unyonko to a ensuo ne nkogu he ne brebo ho ho awurade Yesu hwɛ me ho awisim ti abrante wo te bia we wona se betata yo rashes begu o empompo babuba wo unti ase o me se me ka mo adwa ya sharp se niam wo nyame mpesa do hu behyem yes na kofa mane bi abra no asan su afra no se o magi wo tianie pa nyankopɔ ase mo hu papa tie wasana momfa enoma mu biala engum ho fin kanu amfa se niam bia ngu ho fi ebi say yenum nyina na amanama ya mede betu afri manum yi ade agu wo ho fin wenum nyina na mama ya awurade tu om fri Israel fo anim ogi wo masase ma no dwuma do mu di no na asase no so agu fin na e ma asase no ho ye de agu fin enti na mede tie eso amumuye so ka enti otua se boni obi obeye bibia no obetua wo so de ai wo so ka na asase no afi esetifo no agu afa asase be fi wagu na mo de na nyame ma no munni mahyede ne matamudie so ye bia wo ye Kristo ni bia miawani na di nyame asade so ena tamudie so eni nyame atamudie so na monyo sa achiwade mu biara hwanu wanko ese achiwade mu bia o kuroni o wo kuromuni o oho a obeso wo mu o wo fura bronchir na beba Ghana ha o ebise sa achiwade yi nyina ana asase no sofo a odi manim no ayo sa achiwade we nyina na Canaanfo ni Sodom and Gomorrah fo no di anim no omo ye de omo ye na asase no so agufin e ma asase no gufin na asase no amfemu angusa magu hu fin sada hwa na asase amfu angu o efi na ugu asase no afi asase be yiwama na sadi afi abanamaya odi manim na guye no sadi afi Canaanfo ni Sodom and Gomorrah guye no na obiela obeyo sa achiwade mu biara no wa be sa achiwade mu biara no obetwa okra woyo no afi woman mu atwene nyame betwa sa okra na wo bo sa bra no obetwa from man mu ayede atwene enti monhwe mahyede enti hwe nyame asede na monyo ahyede a wochiri na enya asede nyankopon yede wochiri bi a wodi manim ayoe no amfa ngum hu fin a omo adi yanum ye no twa no wankoye bi amfa wo nso amfa ngu hu fi o na me ne awurade mu nyankopon yes bi na mi yi secret na akira wo yeah na se nyame bowura na Holy Spirit bowura na ngosra bowura na awurade mo ja bo ho bai na Yesu di no ti ase na na se no fa edi nkunimdi aba de eba brau yes tienie papa yeah onyankopon nya dadafo yes edi mpasa me kira wade according to Romans 1:26 Romans 1:26 yenti onyankopon eja won ema aniwu akono enti wamfa nyame asem na yi nyame ma nyame be yiwa amadai aniwu akono aya na di obi kondo a aniwu ukondo we ya aniwu no babesia pa ne nyonko ba no ba ne be ma ne nyonko be ma na ukra wo ye da na be wiase so mama no papa no mama se be wo mo nhyiamu a anka yede na be wiase a wo de wo se na say wo press wo na wo ya body nti afa na am yamra wo renew wo a wo lo ana ya amendment e wo nyankopɔ mra nu hwe tie babro na mempɔn wasi na yenti onyankopɔ gya wo mani wu akono onyankopɔ gya nipa ni bia mani wu akono na wo ma ade honam fam ayonko ya bia eye ne kwan so no nti ma no honam fam ayonko fa ya bia eye ne kwan so obema be ma na da no be wo ma no asesa de emfa ne kwan so wo bia asesa fa de emfa ne kwan so sara nso na mmarima agya woni oba honam fam ayonko ya bia eye ne kwan so mmarima no so agya wo ne oba da na eye ne kwan so no ema wo mfefo mmarima aten ko mfefo mmarima so ema akono adari wo mu ama akono adari wo mu na mmarima ne mmarima ye adapaade mmarima ne mmarima no wo ye de adapaade musuo adapaade no adi nya aketua ese wonara wona da mo enti udi be
nya so akatua sɛ wankasa wo na adam na sɛ de wa mu sɛ ɔbɛkora Nyankopɔn wɔ mu nimdeɛ mu nti sɛ de wa mu sɛ wobɛfa Nyankopɔn wɔ wadwene mu nimdeɛ no mu no wayi nyame afiri mu no wamfa nyame nti no Onyankopɔn ayi wɔ ma adwene a ɛmfra ɛne nyame nso ayi wa ma adwene anyɛ dɛ ɛmfra deɛ woyɛ no ɛmfra wata sɛ ɛti sɛ wɔte bia wɔ mu a Awurade mfa sɛ mu asu bie wakoma mu paa na ɔnte mfiri ho na baabi a wadu no wadu akyiri sɛ paa sɛ ɔbɛba reverse ho amia bɛyɛ den nanso nyame tumi ka ho a na de wonya nteaseɛ ma asɛm no na fa nyame a mɛsi nyame bɛdi aboa wo ɛma nteaseɛ yɛ adwuma kɔma me wɔsɛ Onyankopɔn ayi wɔ ma adwene a ɛmfra Nyankopɔn ayi nipa bia ma adwene ɛmfra sɛ wɔnyɛ deɛ ɛmfata sɛ ɔmonyɛ deɛ ɛnyɛ dɛ ɛmfata sɛ nipa adeɛ ɛntene nyinaa sɛ nipa adeɛ ɛnte nyinaa nipa kyi majority kora kɛsɛ tia amumuyɔ anibrɛ ne bɔne ayɛ wɔn ma ne bɔne ayɛ sɛ nkurɔfoɔ yi ma anitan awudie akasakasa nsisie ɔbrabɔne ahyɛ wɔn ma ɔbrabɔne ahyɛ sɛ nkurɔfoɔ ne ma wɔyɛ asutufoɔ wɔn tutu nsɛm gu nkurɔfoɔ asom afei na wɔn bɛyɛ campaign koraa pɛ nipa ma nti brother wɔn si yɛ mɛkwan wɔn mfɛre so wɔn nsi so natie wɔsɛ wɔyɛ asutufoɔ wɔn yɛ asutufoɔ nsekubɔfoɔ onyame atamfo meyɛ mo ahye me kyɛ sɛ obi gyina wo te sɛ nyame tamfo ɔmo yɛ nyame atamfo anoɔdenfoɔ ɔmo ano nso ɔden ahantan proudness ahohoafoɔ ne bɔne farebaefoɔ awofo asɛm wasoɔdenfoɔ na wani maame kɔturu fo sɛ hwɛ awofo asɛm wasoɔden wani ti ɔmo ne ti apamsɛyɛfoɔ ɔmo yɛ apamsɛyɛfoɔ wani dɔ wani mmɔborɔhu wanim Nyankopɔn ahyɛdeɛ yie sɛ owuo ɛne sɛ wɔn a ɔyɛ saa no ɔman deɛ wɔn sɛ wɔyɛ adeɛ na ɔbɛwu onim sɛ nyame owuo ne sɛ sɛ nkurɔfoɔ na ɛyɛ saa adeɛ no nanso ɛnyɛ ɛyɔnko na wɔyɔ ɛnyɛ yɔnko anso na ɔmo yɔ na mmom wɔpene wɔn a ɔyɔ saa adeɛ no bi ɛtu ɔmo yɛ campaign a pɛ nipa na ɛbɛboa ɔmo no nso ɔmo pene ɔmo yɛ saa adeɛ no ɔsɔfo bi wɔ hɔ koraa ɔno nso nyɛ bi bɛtɔ sɔpɔtɔ obi akɔ school lawyer magistrate nipa bebree animdifoɔ no bi ebi de wɔn adwen kora boa bɛtɔ no wɔanyɛ kora na ɔmo boa ɔmo yɛ saa adeɛ no Nyankopɔn nso kyi Nyankopɔn akyi adeɛ nipa bɛtumi ayɛ afa ne ho adi ɔboa enti yɛkyerɛ nti 1 Corinthians 6:9 ɔse mebɛkyɛ 1 Corinthians 6:9 wɔse tene ho hia yie tene abrabɔ ho hia nyame ankasa tene ho hia yie anaasɛ monim sɛ anaa wo a wotie me nti wonim sɛ wɔn a wɔntene no wɔnya Nyankopɔn ahennie no obi a wɔntene wonim sɛ ɔsoro ahema ho nkɔ bi moma wɔnnaadaa mo na obi a naadaa wo enwamanfoɔ wɔn sɛ wɔwaka dodoɔ ka bia group wɔn yɛ frɛ no plural ɔka nwamanfoɔ a group sɛ nwamanfoɔ nyinaa na wɔaboa mo ano sɛ nwamanfoɔ abosomsomfoɔ ɔmo ɛsom abosomsomfoɔ nyinaa awaresɛyɛfoɔ obɛgyina no agye obi kunu no agye wo sɛsɛ wareɛ awohwifoɔ ɔwohwibra disco dance wo tɛs ne wo ne nam basa wayi nyame afiri abrabɔ mu ɛne mmarima ɔne mmarima da ɛmɛma a mo ne mo nyɔnko mɛma da ɛne awifoɔ aniberefoɔ nsabofoɔ ntɔkwapɛfoɔ ɛne amimfoɔ aregye Nyankopɔn ahennie no asisifoɔ amimfoɔ munyɛ Nyankopɔn ahennie no wɔanyame na wɔtwa no ankasɛ mebu atɛn ɛnso bebree ka sɔfo no de ɔprikyi a na ɔgyagye this is not a judgment wɔse woamfiri mu a na wobɛkɔ gyem enti wɔyɛ ɛntɛn yie meyi wo ntɛn sɛ woamfiri mu a wobɛkɔ gyem wagya sɛ enti wabobɔ nneɛma no a woyɛ a wonkɔ heaven no so enti manka nkyerɛ wɔ madi waborɔ what I say, and to be passed out, my mom, Leviticus 20:13, verse 24. Leviticus 20:13. Was Obelma Obelma be that Obana? Obelma, Uncle Bema Bada Obana. One band I had Chuadia. Was it Obelman Obelma be an Uncle Bema Beda Obana? What was a Obelman Obana? Was that Obana Bashao? Obelma be an Uncle Bema Beda Obana. One band I had Chuadia. Mummy and do couldn't one in your court in a disqualify. Come na won't come when your friend will be a ya or so on your bed. Obekum, no moja and woo and a tiffy. When your friend out of war, accident, moja besono, they say, oh, where the ahomete. And Kawiare Bocompona, we are called baby. Where dear, would the moja baquasamano? God, that you be round soon. A dangerous game. Chai, and yet, and swear, and found question. You won't free a bit more soon. Radin Fassam son Sano. Amen. No Radin Esun Mao Emraunche. Amen. Was one bad way at Chuadia? You know at Chuadia. Kumana won't come. Kumnia Becum. No mojangu and a tiffy. Sir Obama be fat or bar and in na. Obama, a Chuadian Mino, Obama, or for bar, or for bar, no San Fanny Mamma can want. A abusidia.
Eyedian. Abusudia. Won obi kura ko se tibia mi o. O se ma fa ne ma we ne ba na ka ho. No se dwona no mo. Aka wo nana. Hey! Aka wo nana. Koi. Was it so Obama before Oba and then Nina? Obama before Oba and Mammy Nina. Ayabusudia. One for Oja and she on anyone Nina. Fasten, Quebec, so Bemanashi, some Grofonina. Nebusudia and Namu. On your members of Busudia Betranipum. No Belma on it, Abuabi Edano. Obama was only Abua Bedano. Udanza, but you'll be a Poncheto. Obiafa Nancheto, Nancheto, maybe a washrooms, I don't know, Drew. And one. So the table ne see ho and offer you so to a don't cause on Nipudia do jump we ubeg won't ya say not some to me where to me be back actually. Yeah, I spirit to be watching. Yeah, it's a bow this is what ya cash I won't ya say dear was it Obama on it Abuabi Dano Obama near Bobby Badano Kumuna won't kuno I see a coon Abuano Sumunkuno Abuano says you couldn't yes I'll be quarrying so and then yet Bema spam one who go kunari and you come near Kumabuano. Oba oko abobiara ho ekoda ho ma no no. Ana oba bi okwa abo ho koda osa abo ane ne na no. Kum oba no ne abo no. Asi kum abo ane abo no. Ba kokra ntase. Kum na wonku won. Nyame be kum. Na wo moja enwu na tifi. Moja be kum tifi. Na obarema ofa ni nua ba a oye na agya ba. Obama ofa ni nua ba a ye ne father side no father no papa ba no. Ana ne na ba. Ana wo ma me ba no. Nu ohunu na dagya no. Na wo hu oba na dagya nakedness no. Oba no munku no. Oba no munku no. Eye animguasede. Eye animguase pa. Nu wontwitwa won mu. Ye twitwa mu agu. E wo ne man mu. Onyame mam. So wayi ni nua adagya so. So unua pa. Sabi wo akofa unua pa yi na dagya so. Won so ne musuo. Wa wo ba so musuo. Obarema one obrafo eda. Obama oba kofichire. Wa ye bra na efra na obrafo. Yeah. Na wona nakoda. Nu yi na dagya so. Wo yi na dagya so. Nu obu na bura ano. Nu obu oba na bura na no. Nu onu nso ayi ni moja abura so no. Nu nso ayi moja abura so no. Wontwitwa won ba ni nyina emfi won man mu enwu. Asi eguchi mu nyina fra sase no so kra. Ah. So unza de nyame asam ko the verse 30. Verse 30 was ne enyi wona nia ba ana waje nia ba de ja so. O ma mi nua ba ana papa nua ba na de ja brother na na nkoda o. Busu jamye chiwade na meche do nipa ya ude opa twanya na hwe de besi wanim. O ifensa wo ya na wafa ho adi ubua ude tie. Was enyi wona nia ba ana waje nia ba de ja so. O ma mi nua ba na papa nua ba de ja nkoyi so. Ebise wayi ni moja ade ja so. Ebise eye wo moja nko uko yasa wayi moja de ja so. Won so wo musuo. Na wo beso wo musuo. Obarema woni na agya nia yire eda. Obama oni ni papa nua yire da no. Wei na agya nia adagya so. Wei u papa nua adagya so. Won so won bone. Wo ba so wo bone. Wore enwo ema mpatuwo. Hwe babu no. Wose na obi efa ni nia yire. Eware a. Eye ade a eho ente. Eho nte. Wei ni nia adagya so. Wei u nia adagya so. Wose enti munni mahade nyina. Nyankopɔ se ni na hade nyina so. Ane matamde nyina so. Matamde nyina so. Na monyo. Ni ye nyo. Na asase a mede mo akotena so no amfimu angu. Na asase na wote so anye dai. Amfimu angu. Yes. Wanya abrabɔ no bɛbɔ abeduru baabi no brother. Me so wo ba kire wo. Sister wo ba kire wo. Yeah. Maame, papa brother. Me kwa asɛm a wonti bi da. Hwɛ yie papa Nyankopɔn asɛm na watworo na nipa di ho agro no. Enya ade ase nipa di ho agro. Eni sha ho de papa no wanko sa ti bia no. Asi but you say na mo amfa amanamenya mede betu won anim no ahyade so. Amamenya nyame tu won from anim no. Hwɛ ne ya mo ahyade ya ni so. Yes. What you say? Yeah. Enti Nyankopɔn asɛm na me ka kyerɛ no. Enti hwɛ yie papa. Enti Deuteronomy 22:5 nyame atwa de no bi ni. Deuteronomy 22:5 was oba enhye obarima ade. Wɔn na aha no osofu bi wɔ hɔ a obekotu Sodom ni Gomora ade no. Bɛkɔ ka ha wɔ sɛ ha de yesum nyame wakoma mu. Wɔso oba nso nhyɛ bɛma ade. Echiwade no bi ni o. Enti so timi kotu kotesi wɔ de ya sɔre. Na do Deuteronomy 22:5 na aka sɛ no de nyame se yesum nyame wakoma mu na tade hyɛ mu de emfa oba timi hyɛ trouser. Ade na ho ani ka papa. Ana wunya nti nyame asɛm na sɛ. Tie. Was oba enhye obarima ade. Oba nhyɛ bɛma ade. Obarima nso emfra oba ntoma. Obema nso mfra bantuma na kyese nyame wo oba atade wo ho ene obema atade wo to oba nhyɛ trouser oba nhyɛ nika tie oba nhyɛ obarima ade oba nhyɛ bɛma ade obarima nso mfra bantuma obema ntimi nkwhyɛ kaba obema mo brazier obema nhyɛ skirt ebise wono ye yenum nyina no so mo ye sade wo nyina no eye ebadu Nyankopɔ achiwade nyame achiwade no bi ni o na den na Sodom and Gomorrah gave for de enye na oba nhyɛ trouser so de ye
One who said that here. And the Abiana who can, I don't know, go to quotation be no Jabi. Jamiasim, you be free. You be free. Proverbs 35. About your Proverbs chapter 30, verses number 5. Proverbs 30, verse 5. What's it? Nenyankopon asem nyina hote. Nyame asem nyina hote. We echem ema wona wode won ho eto ne so. Echem obi odon to asem no so. Emfa biribi enka ne nsam ho. Enu emfa bibi enka nyame asem ho. Na wanka wanim. Anye se nyame beka wanim. Ne wanhu se otorofo. Be hu se o ye torofo, criminal, liar, typical liar. What does nyame mpasa de no? Di atwo no kenkan kire nipa. O kan wi a wa wi wadwuma. Onipa no bedi so oni so. Ya atwo no waka. Yeah. Enenga yasori nkobi ama. Mahwe mranten maba wodi edi mrika ba. Anya godo. Is that the truth? Yeah. Obi pe truth. Obi pazan. Me nya san kire. Dabi. Me ba redo skwa what say me yam pabo hanto bi mrada. Dabi. Be he o mo be mpabo. What say me nya manu musa o. Nyame asam na ya tro na asam na kire nipa kwan. Proverbs 6:16 so yam twa de kakra. Me ba cho Proverbs 6 verse 16. Wasi ade nsia yi na Awurade etan. Ade makoma nsia nyame tan. Na ade nso na ne kra achiwade. Na ne to so ne kra achiwade. Ani a etranton. Baba obi omu ade proudness. Obi opani kasa ma omuya. No asen ne kon. So na o se menko. No ayire ne kon bati. No kasa. Osi onipa o hedan. Ani a etranton. Ani etranton. Atoro techrema. Atoro techrema nyame de o mpani bi na atoro techrema. Ani ensa ehwie moja edibim egu. Wa watu nyinsangu. Wa kum obi asia obi ahu. Ense ehwie moja edibim egu. Akoma adwene musu adwene. Akoma adwene musu adwene hu obi huna na abu afu. Na ofa obo ne ho pose obeku no. Enan ya eye hare etum nika kobone mo. Enan ya hare tu nika kobone mo. Wadansi krumufo ohunu atorosam. Obi asem asiwa wuni o ye kire wase ase kokoto amomfra media dance amawo. Adansi krumufo ohunu atorosam. Ene de wo hye anuanom ntam takra wojam. Yo hye anuanom ntam takra wojam obi otimi koso trouble tu nipa mienu ntam no adwane ko. Ka we hu asem kire we no aka we hu asem kire mu hye anam aso obi ya no nyonko wasem. Wono oye sanso hu no. No crazy trouble takra wojam. Apeja to nyame achiwade ni bi no. Etu subante sa hina adbeko. Jam. Hina adbeko nti Matthew 24:15 ankom sha Yesu hye ye we ena yete hu sesi ati. Matthew 24:15. Achiwade eboman no. Achiwade na eboman. Achiwade ni bia eboman. No manga na koko boxat manganese diamond kontom repaya emre akokuna krante abayire ntontom sonkonso. Ade ni Nyankopon fa maye. Amaye bibia. Ena chiwade bia bo man. Chiwade aboman ni. Endi se muhuru achiwade ebo oman no. Osi hu achiwade na abo oman no. A odifo Daniel kan ni se egina konkro bia ho no a. Na se yasi ye nhira ware so oba ni be me ware no oba na oba ware a. Ye nhira so asondam. Enti achiwade na bo wrahe. Aserefie. Kronkron bia. Osi ye hu sa de we dia. De okenkan no. Wa wo kan babo no. Mano entiasie. Bisi you to mutan Yesu baba. Yes. You to mutan no matter how you are, Jesus will come back. Yeah. Wasi ye hu sa de we ya. De okenkan no. Wa wo kan babo no. Mano entiasie. Tiasie pa. Yeah. What is it? Na odifo be wasi odifo bi kan na. Me ba chan. Wasi odifo be. Daniel. Ene Daniel asam ni yanhwe bi e. E wo Daniel 12:10. Me ba cho Daniel 12:10. Wasi awie ebre mo no. Wasi awie ebre no. Obepo nipa bebre hu ahwa won ho ate won ho. Achiwade na ebo man no. Wo kronkron bia no. Wasi man no beti sem na yede. Apo won ho. Apo mo ho. Ahwa won ho. Mo ahwa mo ho. Ate won ho. Mo so mo ho ayefe. Na abonefo bedi asembone. Abonefo nso bedi asembone. Na abonefo nyina ari nhuna se. Abonefo nso ntiase da. Na madwemma ene beti ase. Madwemba ne be dai. Beti ase. Wati? Edimi na nyame de me aba asem mie nso nkyira. Eto oba bi wati sem na pon. Why makeups? Obobra tintiatenten. Mese na wani so atetei. Wasandi glue akoka. Who de wa condemn nyame kranti wo nyame achiwade pa wom. Eti hweye na sister. So open kwaje pa dia. Ene me ma wate asese Revelation 21:8 no last quotation was say Revelation 21:8 was in ehufo. Eti wa we ehufo. Ene wona wanyi nie. Wa wanyi Awurade Yesu ani. Ene achiwade yofo. Mo am yes achiwade amabobɔ so nyina bi no. Ene awudifo. Ene mo am kunkum nipa awudifo. Ene nwamanfo. Enwamanfo. Ene adutufo. Mo am tu nrokum nkrafo. Abosomsomfo. Mo am di bosomati sombosom. Ene atrofo. Atrofo so nka no krada zan. Wo nyina benya won kyefa otade eja ene safi edode wo mu no. Wo nyina benya wo kyefa otare a eja no safi yede. Edode wo mu no mu. Edode wo mu no. Eno ne owuprenu no. Yes. Who achu basiawu. Yeah. Eti hweye. Asemi emwa. Eno nante. Protect you. Na fast na fasam no so. Yes. Na mawinsanka da nkwa. Amen. Forever and ever. Wo Yesu dim.
Amen. Papa nyame asum dien kaun. Amen. Erade nshira papa.